Last bi me maa message bi na message no yɛ message a ɛwɔ a na akae me na mepɛ sɛ mesaa ne odi ho nkɔmmɔ. Amen. Amen. Message no yɛ First Corinthians 11 verses number 1. Ɛyɛ very short message bi a bere bi a mɛkɔ ho no na m'ani agye yie. Amen. Amen. Nti mɛsrɛ mmerɛ a yɛabɔ mpa awie yi wofaa Bible a na yɛakɔ hɔ na afei yɛn nyinaa hwɛ mu na yɛde adi nkɔmmɔ. Amen. Amen. Fine. John wɔ sisɛn. First Corinthians chapter 11 verse 1. One no nko ara. Nsua me sɛdeɛ me nso mehwɛ Kristo mesuaa no no. John ma me musa o. Asɛm wɔ kan no kuro bɛn mu? Korinto asafo mu. Korinto. Amen. Amen. Afei yiyi w'asom na yɛni nkɔmmɔ. Amen. Amen. Paul ɛse monhwɛ me na monsua me sɛdeɛ mahwɛ Kristo Yesu asua no. Na wotie Paul asɛm no a ɔkaeɛ no a, Nyame anim nokorɛ ni, ɛyɛ asɛm a ɛmu dɔ. Ɛyɛ asɛm a ɛmu dɔ paa yie. Ɛtɔ berɛ bi no sɛ Paul ka asɛm a m'ani gye ho. Paul sɛ monhwɛ me nsua me sɛdeɛ mehwɛ Kristo sua no. Asekyerɛ nie. Amen. Amen. Christ ɛyɛ different from man. Wɔyɛ nyame tebea. Wɔyɛ nyame tebea. Wɔhwɛ dibere a na Christ wɔ ɛwɔ heaven. All the angels bow down to Christ. Yes. All the angels in heaven no bow down to Christ. Ah. The glory of Christ ɛyɛ different. Ebiew wɔyɛ nyame dɔba ko. Nokwasɛm. Amen. Amen. Ebiew he is the word from God mouth. Yes. Nti Paul ɛhwɛ dibere a ne kura Christ. Asase so nipa bie ni hɔ a ɔkura bi. Na Kristo ɔyɛ Nyame prɛko pɛ. Mepɛ sɛ mekyerɛ mo adeɛ ketewa bi. Na ɔgya ne nyamesu n'animonyam. Amen. Amen. Wate aseɛ? Yes. Yɛnkan Philippians chapter 2 verse 5. Philippians chapter 2 verse 5. Wobɛte asɛm no ase. Ɔsɛ momma adwene a ɛwɔ Kristo Yesu mu no ara ntra mo mu bi. This minded ɛna Paul ɛtɛkii. This minded. Kenkan. Ɔsɛ ɔno na ɔwɔ Nyankopɔn tebea mu deɛ. Ɔwɔ Nyame tebea mu. Nanso wammu ne ho mfasodeɛ sɛ ɔne Nyankopɔn sɛ. Wammu Nyame tebea no mfasoɔ. Na mmom. Sɛ memfa no sɛ ɔyɛ Nyame. Wate ase? Wammu no sɛ ɛyɛ mfasoɔ. Na mmom ɔtoo ne ho mpan. Na mmom ɔrejɛtee ne Nyame tebea no. Faa akoa tebea too ne ho so. Wate aseɛ? Yes. Ɛba danee servant. Danee nnipa nsa so. Ɛdanee nnipa nsa so. Na sɛ ɔyɛɛ n'adeɛ faeɛ no, wɔhunuu no sɛ nipa. Ɔhunuu nnipa nyinaa huu no sɛ ɔyɛ nipa, nso na is God. Ɔbrɛ ne ho ase yɛɛ setie kɔsi Na ɔyɛ owuo mu. humble. Asɛnnua To ho wuo mu every mpo. man, every human being. Yes. Na ɔyɛ humble. After all, yɛrekɔbɔ no asɛnnua mu koraa no, ne humbleness da adi wɔ hɔ. Ɛno nti na Onyankopɔn nso ama no so kɛse. Meda ase. Wotie saa nsɛm wei a, ɔho. Paul studied Christ very well. Ɔyɛ educated person, Paul. Ɔhwɛ Kristo ne nyamesu. Ne qualification ɛnɛ yɛ anka bɛka sɛ ne qualification wɔyɛ nyame itself wɔwɔ animonyam mmoroso ɛna ne mu na wiase nneɛma nyinaa bae sɛdeɛ ɛka no John 1 wate aseɛ na yɛ sɛ wabrɛ ne ho ase ɔbɛdu lowest. Wabɛda ɔbaa wo mbom ama yɛakyem no awo no. Ɔyɛ Nyame o, wabɛda nipa nan so me ama no nufo. Wabrɛ ne ho ase me yɛde no ahyɛ akyire. Amen. Amen. Wabɛwe aboba so. Ɔyɛ Nyame. Wabrɛ ne ho ase me yɛawo no ato mmoa mu. Mmoa. Ebuom. Upon all the qualification ɛne eh, n'animonyam ne glory ɛne ne tumi ɛne ne nyamesu ɛne ahene mu hene no n'ahennie nyinaa no waworɔ ahennie no agu hɔ wate aseɛ ɛne walowa ne self ama nipa mpa bɛkyɛn no hmm. walowa ne self amen amen nti wohwɛ sɛ yɛkyerɛ no ne yɛte ntasuo gu no so yɛbobɔ no sotorɔ nyame o hmm. amen amen nyame no no yɛbobɔ no sotorɔ ne yɛka kyɛn sɛ kyerɛ deɛ ɔbɔ o ne yɛte ntasuo gu no so ne yɛde asɛnni asoɔ ne yɛabɔ no maa hmm. wate ase ɔbrɛ no ho ase ma yɛku no The actual aim of Christ is to serve human beings, to serve soul. That is why wɔ limiting ne ho duru a certain level bi anka na ɛni kwan. Amen. Amen. Wate aseɛ? Yes. Fine. Nti Paul ɛyɛ that analysis ɛna ohunu sɛ no. Ɛne ɛwɔ sɛ ɔno nso degree. Amen. Sukuu a wakɔ no a obi ehu sɛ Paul yɛ lawyer by profession. Ɛwɔ sɛ ɔto kone. Because ɔno ne qualification no ɛnuru Messiah no deɛ. Sɛ ɔde aseɛ position a Jerusalem ne Israelfoɔ apagya no aduru no ɔhwɛ Christ ne standard no a ɔmɛn no nti sɛ obi te sɛ nyame menka no saa ɛtumi de ne nyamesu ato hɔ alowa ne ho abɛɛ te sɛ eh, servant gate boy ah. akoa wate aseɛ mm. ama ne wuranom ayɛ no deɛ ɔpɛ biara adeɛ a How can sɛ ɔbɛbu ne ho sɛ ɔyɛ nipa titiriw? Nti Paul ɛde ne degree ɛne ne qualification ɔto twene. Amen. Amen. Dane servant mm. to the world. Ɔno nso bɛdane servant mm. to the world. That is Paul. Nti odu akɔwensafoɔ mu a ɔbrɛ ne ho ase obiara hu no na wanya wɔn odu Helafoɔ mu a wɔmfa ne ho ntu ne ho sɛ meyɛ Jewni nti wo Helani ho yɛ me tan no ɔlimite ne ho wate aseɛ yes nti edu mpampa nso wɔsɛ mede me ho meyɛ ade nyina sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛnya bi Na mpo no na ɔpɛ sɛ ɔto Kristo wuo. That is Paul. He tried to study Christ very well. Ɛna ɔstudy Christ ahunu sɛ ɔbaa this earth. Adwuma a ɔba yɛɛyɛ no, wa na ɔnyɛ niberefo ɛwɔ sika mu. Yes. Amen. Amen. Ɔnyɛ sɛmpɛfoɔ ɛwɔ manfoɔ nsɛm mu. Okay. Wate aseɛ? Yes. Ɔnyɛ sisifo. Ɔnyɛ daadaafo. Wate aseɛ? The focus of Christ nyinaa ne sɛ to save souls. Amen. Ebio, the focus of Christ ɛne sɛ ɔyɛ deɛ agya no ayɛ deɛ bɛn ɛpɛ. Amen. Amen. Ebio, Christ amagye animonyam ama ne ho. Ama ne ho. Wate aseɛ? Nti Paul study Christ very well. Wama ma asɛm, ma yɛ ayesɛm, ma yɛ dwɛ. Ɔbrɛ ne ho ase. Nti Matthew. nso kaa sɛ Matthew 11 somewhere 28 29. Matthew chapter 11 verse 11. 28 and 29 wɔse mo a moayɛ adwuma berɛ na wɔasoa mo Na nnesoa wɔasoa nyinaa mo nnesoa nyinaa. mommra me nkyɛn na mɛma mo ahome. Mɛma mo ahome. Momfa me kɔnnua nto mo ho so na monsua me. Paul yɛ very clever. Ɔse me kɔnnua no a mesoaeɛ no, Momfa nto mo ho so. nkoayɛ kɔnnua no, mo nso momfa nto mo ho so. Na monsua me. What I say? Yes. You need to limit yourself. Ti asɛm no yi. Nti we pastors, we Christians, montie ne yie. Sɛ Paul ka sɛ hwɛ me na sua me a, was study Jesus Christ both. What I say? Yes. Wɔse momfa me kɔnnua nto mo so na monsua me. Ɛfiri sɛ medwo. Monsua me wɔ ɔdwoɔ mu. Na mebrɛ me ho Ɛne ase. ahobrɛaseɛ mu. Akoma mu, na mobɛnya ɔhome ma mo kra. Wate aseɛ? Yes. He limit or limiting himself with humble. Good. Ɔbrɛ ne ho ase. Amen. Amen. Jesus wonkɔ kasa ntia no ma ɔnome wo da. Ebire bi ɔse deɛ ɔkasa tia onipa ba no ɔde bɛkyɛ no. Ɔde bɛkyɛ no. Mpaniampa nso ɔtumi di so. Hwɛ sɛ yɛakɔdi adanse kuru mu agu no so. Ɔnyɛe. Ɔnkaa sɛ obiara nya atuo tua. Nso yɛnya adansefoɔ akɔgyina adi saa adanseɛ no sɛ ɔsɛ yɛnya atuo tua. Yɛbusaa no wansa. Yɛde no gyina Pilato anim buu no kɔmfoɔ. Pilate koraa hwɛ ne deɛ ɔsɛ wura wone ho kwan sɛ mewɔ ho kwan sɛ megya wo anaasɛ memeyɛ ku ɔsɛ sɛ ɔmfa mfiri soro abrɛ wa wone ho kwan na sɛ deɛ woyɛ no yɛsiesie sɛ wo na wasɛ woyɛ ɛna woyɛ amen amen ɔbrɛ ne ho ase wate aseɛ tie ne yie nti Paul study ɔstudy no amen amen Peter James and John Christ yi ne nyamesu kyerɛ wɔn ɛmere ɔbɔ mpaeɛ ma Mose ne Elijah pieɛ no wɔyi ne nyamesu kyerɛ wɔn nti wo deɛ wow look at this nti saa kɔɛ ne nenam yi wɔyɛ nyame Peter na anum ɔkan Mmerɛ a Yesu kaa sɛ mobɛkɔ bi anaa? Wɔse hwan nkyɛn na yɛnkɔ? Oh. Wo na wɔ daa nkwa nsɛm a yɛagye adi. Wate aseɛ? Mm. Onyankopɔn no, Peter ka ho asɛm. Amen. Amen. Yɛni baabi akɔ. Mepɛ sɛ atiefoɔ ntie ne yie. Ti asɛm no yie. Enti Paul study Christ. Amen. Amen. Study ne paa. Nti Paul nso gyaa ne qualification. Wamɛyɛ mma asɛm. Wamɛyɛ sikani berɛ. Paul anhwehwɛ no nkoa yie yɔ. That is the character of Christ. Heaven ɔteɛ na nka ɔbɛpɛ deɛ wɔ fam. Eh? Ɛnyɛ Kristo ani gye sɛ ɔno nko yɛbɛfrɛ no Nyankopɔn ba. Ɔnhwehwɛ ɔno nko yie yɔ. Na mmom deɛ ɔde sɛ Moses ɛkaeɛ no. Ɔse ɛbɛyɛ ama me sɛ me ne me man Israel bɛhunu amane ɛsen sɛ yɛbɛfrɛ me Pharaoh ba baaba. Ɛyɛ ma Christ sɛ ɔbɛhunu amane wɔ ne wedeɛ mu na ɔde save you and I sen sɛ yɛbɛkorɔkorɔ no Nyankopɔn ba na abɔfoɔ koto sɔre no. Wate aseɛ? Nti Paul nso bɛpaa ne ho akyi study Christ. Ɛbɛyɛ ama no sɛ yɛbɛfrɛ no hotini Yesu Kristo kyidini sen sɛ yɛbɛfrɛ no Benjamin ni. Yes. Wate aseɛ? Nti Paul limitee ne ho to ne qualification nyina gui. Bie n'ano ka sɛ nneɛma na nka ɛyɛ me mfasoɔ no oh. mebu ne sɛ sumina so adeɛ. Deɛ na nka m'ani gye ho mebu no adehweredeɛ mm. na mebu nneɛma nyinaa adehweredeɛ. That is Paul. Nti Paul twerɛ letter di kɔma Corinth because the city of Corinth mm -hmm. the church of Corinth no na wɔn yɛ very proud. Wɔn yɛ very proud. Ne ahantan ne ahomasoɔ nyinaa ka bom. Wate aseɛ? Hmm. Wɔn wɔ sika. Wɔn akokɔ school. Wate aseɛ? Hmm. Nti obi awura hɔ a ɔde ne qualification. Ɛna Paul twerɛ lɛtɛ yi sɛ monhwɛ me. Sua me. Sɛ yɛka obi a ɔno nso abɔ degree a. Nka me Paul mabɔ degree nso mede ato fam na ɛnyɛ biribi asɛ mehwɛ Kristo na mesua. Amen. Nti now I'm talking to every believer. Humbleness is so important. Pa, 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 pa. Tie ne yie. Woyɛ sɔfo, woawie Bible school nti deɛn? Oh. Mawie university ɛno nti deɛn? Ɛnyɛ nyansa. Tie ne yie. Fa wo degree to hɔ na da servant to the lambs. Amen. What I say? Turn to be a slave to the lamb, lambs. Yakoa. Amen. Amen. Yakoa ɛma safo no. Yakoa ɛma wɔn a wɔyera. Ti asɛm ni ye. Ɛwɔ sɛ wɔyɛ mirror to everyone. Ɛwɔ sɛ wɔyɛ graphic to everyone. Ɛwɔ sɛ wɔyɛ poster to everyone. Ti asɛm ni ye. Paul asɛm a ɔka wɔ sɛ monhwɛ me nsua me. Sua me. Sɛdeɛ mahwɛ Kristo asua no. Na ɛtɔ biri bi ahu na nnipa yɛ mmɔbɔ. Tie ne yie. First Corinthians 4 verses number baabi verse 16 na menhwɛ adeɛ 4 16. First Corinthians chapter 4 verse 16. Verse 16. Enti metu mo fo sɛ monhwɛ me nsua me. Ɔn sɛ deɛ ɔsɛ aka no ɔsɛ yɛn nti metu mo fo sɛ. Monhwɛ me nsua me. Monhwɛ me monhwɛ me Paul na monsua me. Amen. Amen. Ɛnyɛ sikaniberefoɔ ɛma sɔre. We are studying the life of Christ. Good. Ɔgyaa n'animuonyam wɔ soro. Nti sɛ ɔde wo bɛdwon Kristo a, fa wo qualification to mfikyire. Ato baabi. Meyɛ nana put it aside. Ɛno no nwura Kristo som mu. Amen. Amen. Meyɛ lecturer put it aside. Meyɛ sikani fa to baabi. Turn to be a slave and do the word of the work of God properly. Amen. Saa quotation wei ɛyɛ little. Amen. Yɛhwɛ wɔ sua wo ɛdɛn na yɛnya firi hɔ. Oh. Amen. Nkwadaa hwɛ TV ne esua Messi a ɛyɛ bɔɔl na ɔresua. Osua Ronaldo a ɛyɛ bɔɔl. Wate aseɛ? Osua ne teacher a ɛyɛ adekyerɛ. Amen. Ɔsɛ o mahunu nnwomtoni bi mesua no ɛyɛ nnwom. What about you? Ɛdɛn na nipa sua firi hɔ a obɛnya firi mu? Prove yourself. Declare your Christianity to every community, every area. Ma nipa nyina hunu Kristo som. Mfa sɔre ne ntu ho sɛ meyɛ Kristoni, meyɛ Kristoni. Ma nipa nhwɛ wo nhyia. Amen. Ɔwɔ sɛ wawareɛ koraa no yɛhwɛ sua. Yes. Wadwuma mu area hɔfoɔ nyinaa hwɛ hu sɛ no this man. Wogye me so a mepɛ amen. Amen. Ɛdɛn ne yɛka fa wo ho? Paul sɛ monhwɛ me nsua me. Nsua me. Wonim biribi? Dabi. Corinth na mmaa no a ɛwɔ kurom hɔ no bi di dwa na wɔn wɔ sika. Wɔn wɔ sika paa. Nti sɛ mmarima no ɛka biribi a na wɔn atu wɔn agu. Wɔn atu wɔn agu. Nti Corinth asafo no nko ara no na there is a division. Na bia mpapamu wɔ mu. Na bia ntɔkwa. Nti woba First Corinthians 1 verse 10 no a. Hitiko ɛde nkra kɔmaa Paul sɛ asafo no a moabɛtere Corinth no wɔn de asi mpapamu akyetere. Emu akyetere. Ebi sɛ yɛ Peter dea, ebi sɛ yɛ Apollo dea, ebi nso sɛ wo Paul woyɛ wo dea. Na Paul twerɛ letter simple. Wogye me so a mepɛ amen. Ɛnɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ ohunu ni. Ɛnɛ churches no yɛ value no akɔdu mpampansoɔ sɛ you can't be a pastor without education. Oh. Why sɛ mo Methodist foɔ Assemblies of God Pentecost and the rest mo de education ɛna awuru church. Mo yi God spirit ato akɔne. God spirit atoa wokɔ kasa si a wɔn se kwasi awia didi atɛm no nti wo a wote hɔ no a woyɛ sɔfo no hwan na ɛyɛ illiterate wɔ mu a nyame afrɛ no ka hwan na ɔnkɔ sukuu a nyame afrɛ no na gye sɛ nyame ɔne wɔn a nkɔ sukuu ni asɛm wotire wuo no ne twa ka wate aseɛ ɛna nnɛ. Yɛn ntaadeɛ nnu yɛasom. Ahantan dwaa. Na no sɔfo bi ka asɛm bi. Kwasi awia na ɔno ɔkɔ sukuu wɔ he deɛ na ɔnim. Ɔpɛ wo sɛte ansa na ɔgye watum. Mete yɛ na mesere. Na nyame nkyɛ ade. Na nyame nkyɛ ade mekɔtɔ tan. Ɛna mene ne tatrata. Na mekyea na mese sɔfo ɛte sɛ ɔse ɛyɛ. Na mese me ne sɔfo akwasi awia. Ɔse ei bɛma nyame nhyira na mese nyame hyira me ɛnyɛ ye because mankɔ sukuu. Ni sɛte. Afei na ɔhwɛ m'anim. Na mese nyame nyɛ graduate na ɔhwehwɛ. Ɔhwɛ akoma mu teɛ. Afei na ɔhwɛ m'anim. Meyii n'atɛn ma no werɛ hoe. Wahu? Adeɛ baako a mepɛ sɛ atiefoɔ mu ntie ni. Awurade, ɔdom ahobrɛaseɛfoɔ o. Ɔdom wɔn. Na wɔn a proud ɔsi wɔn kwan. Te sɛ adeɛ baako ne sɛ yɛntumi nsua deɛ Paul yɛ ɔyɛ no. Ɛnɛ Christians yɛntumi nyɛ bi. We are copied this world. Nti young girl kɔ asɔre ɔpeke this world because sɔfo maame no dressing ɛne ne life yɛ ɔde te asɔre de mu ɔnsɛ Christ. Wohwɛ ne bɔ werɛ na ahwɛ n'ano na ahwɛ n'ani atata ne nwi a ɔde asi ne tiri so a ɔnsɛ Christ. Wohwɛ ataadeɛ fashion show ataadeɛ bi a wapam na wo a mo nyina gu hɔ ma ne nufu ho nyina gu hɔ ɔnsɛ Christ. Proudness. Ti asɛm ni. Mepɛ sɛ wo a wotie me nnɛ na yɛ question o. Paul sɛ monhwɛ me. Obi hwɛ wa ɛdɛn na onya? Ohunu Christ. Paul tumi gyina ɛka sɛ monhwɛ me nsua me. Oh. Sɛdeɛ mahwɛ Kristo asua no. Ɛne mahɛ da bie mu kakra de akyerɛ. Mm. Nti Corinth no ɛmaa no hadwene one day na Paul twerɛ lɛtɛ kɔmaa Timoteo sɛ gye na fa kɔma Korintofoɔ no sɛ mmaa no a ɛyɛ dede no ka kyerɛ wɔn sɛ mese wɔn nyɛ koom mema wɔn kwan yɛnsi wɔn sɛ wɔn yɛ mpanimfoɔ sɛ wɔn nkyerɛkyerɛ yɛnsi obi apani mm. sɛ ɔpɛ sɛ ɔsua biribi a wɔn sɛ wɔn kunu no wɔ fie wate aseɛ because proud no dɔɔso asikafo wɔ mu sese now the churches in Ghana tam bia mede Pentecost na di kan woni sika you can be a elder wate aseɛ yɛpeke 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 na ɛde wabɛwura mu ɛhwɛ na wadwuma kɔ so a ne yɛka wabɛwura mpanin no because yɛbɛnya bi asɔne afiri mu wate aseɛ sɛ adeɛ baako a mepɛ sɛ all churches obi a wotie me ne tie ne yie yɛnhyɛ no nso moma yɛn yɛn suban the character of Christ ewura yɛn the behavior the knowledge the vision of Christ ɛwɔ sɛ wura yɛn. Ɛwɔ sɛ yɛyɛ asɔfo a akra ho hia yɛn ɛkyɛ sika. Yɛyɛ asɔfo a nkwagyeɛ nipa nkwagyeɛ hia yɛn ɛkyɛ materialism cars ɛne dan. Ɛno na meka ebi sɛ ɔsɔfo awi ase kaa nyɛ. Mhm. I didn't say this. Menkasa kaa nyɛ. Kaa nyɛ deɛ efie nyɛ. Mhm. Wate ase because kaa nsini fie. Meba ha metena kaa mu na ɛbaa but ɛma wo conscious wate ase ɛma wadwene nyina nsi kaa so sɛ because of kaa nti na mekɔdi sɔfo ɛba saa wobɛfiri adom no mu ɛba saa wobɛfiri adom no mu tie ne yie ɛno na wiase nipa bi adi akyire afiri adom no mu oh. ɛfotu a mede ma wo no no it's better for you to study Christ Amen. Ti asɛm no ye. Ma nipa ayera ɛho nhia wo. Sɛ yɛbɔ bo yɛbɛtwa ati ama nipa nya nkwa a pene so. Amen. Ti asɛm no ye. Hwɛ mesrɛ wo better your Christianity. Amen. Wo life mansa Christ. Amen. Wo character, wo behavior. Amen. Wate aseɛ? Hmm. Ɛnyɛ animonyam mfa. Ɛnhwehwɛ wo nko ayie yɔ. Hmm. Hwehwɛ afoforɔ deɛ bi. Amen. Paul hwɛ wonim sɛ ɔgya ne man Israel hɔ God send him to the Gentiles ɔbaeɛ bɛduru Egypt ne Libya wopɛ sɛ ohunu a map bi wɔ Bible n'akyi wopɛ sɛ ohunu a map bi wɔ Bible n'akyi nsase a Paul tutu akwan wɔ soɔ if you read it this wohwɛ nkuro no nyinaa no a Paul kɔ hɔ baabi a wɔntra Israel nko a. Yɛwɔ so many pastors aba a wɔn afa adwuma no like eh, yɛka no sɛ professional work. Wo transfer na wɔsɛ menkɔ. Ɔnkɔ da. Ish. Ɔnkɔ. Hmm. Woyi no firi Kumasi na adina kɔ ayi yɛfrɛ no sɛ eh, Kintampɔ. Ɔnkɔ. Ɛkwan wa dodo megye m'abusua hɔ. Mepɛ sɛ obi a wotie me no tie no yie. Mesɔfo bi a na ɔwɔ bo ase. Yɛyi no aba Kumasi ɔso ɔma. Tí asɛm ni ɔmaame kɔ hɔ adan wama. Nka obi kura so de kuma ɛɛ eh, asɛm o. Ne nyinaa sɛ ne family dɔɔso. Family man. Wate aseɛ? Mepɛ sɛ obiara tie me yie. Paul sɛ Korinto asafo no nhwɛ no nsua no. Fine. All the leaders in the churches, Methodist, Bishop Asante Antwi, wo ne wo nkurɔfoɔ. Nti Methodist foɔ hwɛ mu sua ma yɛbɛhunu wan. Mm-hmm. Hmm? Duncan Williams. Action. Action. Sɛ ɔma no hwɛ wa yɛbɛhunu wan. Tiɛniye, nanu mebɔɔ so. Amanfoɔ we obi sɛnde me message bi na yɛ mesere. Wɔn ka na mese mu wɔn nka nkyerɛ me na me mehia obi a message. Wɔn nkɔ YouTube na wɔn nkɔhwɛ sɛ Honhom Kronkron afa mu aka asɛm na yɛafrɛ wo na wakɔpɛ kyɛw. Ɛkyɛw ba no nso a wopaa no wɔn nya me dirim. Wate aseɛ? Na question a Kramoni panin no busaa no na mesrɛ sɛ ɔse nti Nyame bɛtumi aka sɛm asa apakyɛw? Nti sɛ Nyame ɛfa wo mu kasa a Nyame no bɛsa abɛpakyɛw? Nyame a wanu ne ho ɔde ɔka yɛ ho na yɛ saa na akɔyɛ o. Wate aseɛ? Asɛm o. Ewi a yɛsere no twetwetwetwe. Asɛm o. Adeɛ baako a mepɛ sɛ asɔfoɔ mu ntie ni. Paul wɔka sɛ hwɛ no sua na Korintofoɔ hwɛ no sua na wɔstudy Christ. Wate aseɛ? It's better for you ma wo lifestyle ɛnsɛ Jesus. Amen. Cause Matthew ne sɛ monsua me ɛfiri sɛ medwo na mebrɛ me ho ase wɔ akoma mu. Woyɛ ɔbaa you need to humble yourself to every man. Humble yourself nkyerɛ sɛ Ma kwan ma barima bi ne wo nni bɔne. Nkyerɛ saa. Ah, Bible no sɛ memmrɛ me ho ase nti obi se me pa a, mabrɛ me ho ase. Woagyi me. Nkyerɛ saa. Me deɛ me bu mfu da, mɛbrɛ me ho ase ama no. Wate aseɛ? Mesrɛ wo, maame nom, momma yɛnhunu yɛ Kristo su. Yɛn no, yɛyɛ physical being. Yes. Amen. Amen. Ina no gye so ada nsa na wapue. That's all. Ina ne nhyɛ ataadeɛ. Ina ne nhyɛ mpaboa. Ina ne nrɛse. Wate aseɛ? Yes, that's right. Tie ne yie, meka sɛm akyerɛ wo. Nti yɛ physical being. Nti ma wo physical being no ɛnsɛ Christ. Amen. Na ma inner being no nso nsɛ Holy Spirit. That's all. That is the best. Because Christ bɛyɛ nipa ɛtena ase. God spirit amɛyɛ nipa antena ase. Mepatɛ wate aseɛ? Ma physical being ne nsa Christ. O dressings, o character, o behavior, o lifestyle. Mm. Ma nsa Christ. Na ma spiritual being no nsa Holy Spirit. Amen. That is the best. Megyina Onyankopɔn mɔborɔ hunu so tumfoɔ. Ɛnɛ mehwɛ lawyers, mehwɛ judges a, wɔn so kyɛn gospel. Wɔyɛ bank manager, wɔso kyɛn gospel. Wɔka ase wo na abɛtumi foɔ. Wate aseɛ? Wɔyɛ lecturer, ɔso kyɛn gospel. Who are you to advise me? Amen. Amen. Wɔyɛ MP, ɔso kyɛn gospel. Mm. But look at Paul, he's your classmate. Mm. Paul is a lawyer by the same as you, but ɔlimite ne ho. Ɔhunu Christ, ɔbusa Yesu sɛ dɛn na menyɛ? Nso na mpanimfoɔ bi na asoma no. Wate aseɛ? Leaders wɔ kuro no mu asoma no sɛ ɔkɔyɛ wei, but ɔmeeti Christ no, ɔto leaders no deɛ no to kwan. Mepɛ sɛ ɔte aseɛ. Obi ɔmeeti Christ no, ɔsɛ dɛn na menyɛ? Wɔn soma no ɔto twene. Nti mesrɛ wo, ebia woyɛ police commander. Ebi a woyɛ police IGP, ebi a woyɛ police panini, crime officer, division officer, ebi a woyɛ sogyani, ebi a woyɛ navy. Listen and listen good. You need to study Christ very well. Amen. Ti asɛm no ye. Ɛnfa wo position ɛma wo safohene. Bow down to Christ and listen to his voice. Good. That is the better for you. Yes. Mesrɛ wo, mo a mowɔ amanɔne, montie me yie. Fa w'aburokyisɛm no to hɔ. Wobɛduru Ghana na baabi a wɔ biara no, ma yɛnhunu sɛ Yesu Kristo kyidini. Oh. Bra pam yi suban pa di. Amen. Ɛnuyɔm yi na di. Amen. Dane servant ɛma wɔn a wɔyera. Amen. Nka sɛ mete Germany. Germany indeed. Obi te German. Nso ɔbrɛ ne ho ase. Eh. N'agyanom na kyikyiri kuro no. Nso ɔwɔ fam. Wate aseɛ? Hwɛ, meka there was a time a certain man called Larry Testament ɔwɔ America. Ofiri America ba Ghana ha so ɔbɛyɛ nyamdwuma. Woni baabi a na ɔda? Apata bi ase. Mebusa sɛ Larry adɛn? Ɔsɛ I want to do the work of God. Na mesɛ why? Na woyɛ nyamdwuma ha na wɔsɔ ɔda. Ɔsɛ it's better for me because ɔka kyerɛ me sɛ Eh, wamma sɛ ɔbɛpɛ hotel na ada. Sika ɔde bɛhan hotel dan no, ɔwɔ sika ɔde bɛhan hotel dan no, ɔde bɛyɛ crusade. Wote dɛm nkɔ no abɔ tent na ntontom dan si ne so na ɔde ne mattress ato fam na ɔda hɔ. Wate ase, wɔn na biebie flame of fire. Me na mebie mebie five branches maa no. Ghana sɔfoɔ na ɔde asɔre no gyaa wɔn no, edi edi papa na wu. Wọ́n bá wúna Larry give me your number give me your address. Bí a tẹ̀sán letter bẹ fa mi. Nti asọ́fo Ghana ẹyẹ affiliation to claim money from the white man. Wakotwa obi dan wɔ sɛ me dan na me si. Wọ́n ti aseɛ bɔnne wɔn nam bɔɔl aso ní otwa nkwalaa pictures na ɔde kɔ mi kurom sɛ yà wɔn ne ne abɔnten mepɛ sɛ mekɔ bie kvip ama no ɔgye yà na ɔde si dan. Otwitwa abula. Mepɛ sɛ metutu Wate ase? Mepɛ sɛ metutu nsuo nso ɔboa. Ɔboa. Nti yɛn Ghanafoɔ no sika di asɔfo n'anim. Yɛdifoɔ fom sika. Yɛnam kwammɔne so yɛnsa Christ. Yɛnsa Paul. Evil spirit awurawura wɔn ɛnyɛ the character of Paul and the character of Jesus Christ. Dabi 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 dabi. Ah yɛ yɛ hwɛ wɔn sua wɔn atumi. Kasa mi ni wonim sɛ sɔfo bi wɔ wotua ne ka five million ɔbɛka so ɔboro so. Ɔbɛka kyerɛ so ɔboro so. 5 million sɛ ayi. Wọ́n yɛ ɔpɔ akɔkɔtɔ ayi na kálí sɛ kɔlila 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 s fa kɔma Methodist bishop. Ɔbɛka kyerɛ wo sɛ mepa kyɛw meboro so. Wate aseɛ? 5 million sɛ sitting allowance. But yɛwɔ churches no bi wɔ hɔ a sika no a yɛde atɔ kaa ma sɔfo no saa sika no tumi si asɔɔdan wɔ kuro no mu. Wate aseɛ? Sika no a yɛde atɔ kaa ma sɔfo no bishop no ɛtumi si asɔɔdan gye asase atu asɔɔdan wɔ kurom hɔ ma nipa bɛ 300 tena mu nya nkwa. Wate aseɛ? Aberante a wotie me mese sɛ nyamedwuma na moyɛ deɛ a dabi yɛbɛmiti no na obiara bɛgye ne reward. Sɛ wosɛ Yesu a yɛde wobɛfa gyam onyuma bɛda adi. Paul sɛ monhwɛ me nsua me sɛdeɛ mahwɛ Kristo ayɛ dɛn asua no no. Ɔbadwe mma ɛtɔ biri bi a Paul de ne nsa yɛ adwuma. Ɛtɔ biri bi a ɔde ne nsa yɛ adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ne nsa bɛkɔ no ano ɔnyɛ burden ɛma obiara. Anɔpa yi wode ama memfa nhyia ɛbere no nti mamfa kɔɔ nso ɛnyɛ mafotu sɛm ne sɛ Time to be tene yɛ sɛ Christ. Study Christ very well. Study Paul. Yɛ nipa a yɛsua wo ɛnyɛ suban pa ne nneyɔɔ pa ɛfiri wo mu. Amen. Nyankopɔn nhyira wo.